Abusuafo, ɛkame ara akɔyɛ sɛ ndɛ bere mbabaawa a yesi so yi bi wɔ hɔnom a, awareɛ no ayɛ kaba ne slit a yɛpempampempam wɔ street no so nti obiara a na ɔpɛ sɛ ɔpam bi hyɛ. Na ndɛ no awarefoɔ ho nsɛnsɛm bi aba abɛtɔ mmɔnten so a akɔkɔpue mu wɔ Ɔyerepa FM. Na bere a asɛm no kɔkɔpue mu wɔ Ɔyerepa FM no, asɛm no nkyerɛmu nyinaa ne sɛ, Ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ abaayewa yi ɔne ne kunu aware 9 months nie, na 9 months nie no, ɛyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ mmarima a wɔne no adedadeda no koraa mpo deɛ, yɛ ɛboro ne kunu no na n'adwene ne ne nteaseɛ so ama asɛm yi akɔ akɔpue mu wɔ Yerepa FM. Na berɛ a asɛm no kɔpue mu wɔ hɔnom, sei ne ɔbaa ne barima no nyinaa no, wɔn nkyerɛmu baa mmɔnten so. Maware ɔbaa bi ɛne no te. Ɛrekɔ bosome bɛyɛ nnum ɛna m'adwuma starte sɛ ɛyɛ basaa. Nti ɛwom a na ɔbaa no akasakasa bi si me ne ne ntam a na wapue. Na ɔkɔ nso a na wakɔda ɔmaame hɔ. Nti adidim didim na mente aseɛ na mepinee asɔre ba baako. Mekɔ wie akyi no yɛse ne me mpena dada bi a ɔne no wɔ hɔ. Ɔsɔre a ɔne no yɛ video call. Nti mante aseɛ na megyee ne mpena dada no number na mefrɛɛ no. Nti mefrɛɛ bɛɛma no busaa no no, ɛyɛ nokorɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbaa no ɔne no kasa, na even koraa ɔbaa no aka akyerɛ no sɛ ɔne m'agyae ama ɛnam so ma ɔne ɔbaa no koraa no ada, nti no memfa nkyɛ no. Nti ɛwom ara na agya bɛɛma ɔdɔ ne yere, mede hyɛɛ me ho na na me ne ɔbaa no te. Ne nyinaa na ɔsan pɛ no. Meda so ne no te. Nti edidim didim aa, ah, mekra ne sɛ mekɔ kwan so aba. Ɛna efiefoɔ frɛ me sɛ sɛ mekra ne sɛ mekɔ kwan so a, ɔbaa ne nna fie. Nti no, me sɔ no nhwɛ one day bi. Nti one day bi nsɔ no hwɛ sɛ mekɔ kwan so. Nti mefiri kwan so, onim sɛ mekɔ, nti mefiri station bɛduru fie na kyɛ sɛ ɔno nso ne fie anadwo no. Mefrɛ no afei ɔtoto paapaa so kyerɛ me sɛ ɔkɔtwa movie, ɔne ne nua bɛrima. Ɛma that day no anadwo wammɛda fie. Ade kyee anɔpa nso wamma fie, n'anwummerɛ na ɔresan aba. Nti ɛmaa yɛn asɔre mpanyinfoɔ gyee asɛm no kae ma yɛtwaa biribiara so ma yɛkɔda ma me ne no kɔtenae. Nti ɛdidi mu ara na meyɛɛ m'adwene sɛ daabi, ɛkwan a ɔbaa no ne me nam so ɛwɔ sɛ mema m'ani da hɔ, biribiara ni ɛwɔ sɛ mema m'ani da hɔ. Nti me ne ɔbaa no te no, not knowing sɛ saa marriage certificate a me ne no ware, Yɛde yɛsensan yɛ ɔbaa no atete marriage certificate no de asie wardrobe akyi. Nti emu hɔ na mefrɛɛ ne mpena dada no bisa no sɛ sei na ɔbaa no ayɛ. Ɛna ne mpena dada no frɛɛ ɔbaa no na ɔbaa no ka kyerɛɛ ne mpena dada no sɛ aane ɔno ankasa waplan ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔgyaa awareɛ no. Ɛnyɛ sɛ ebi a nti na watete certificate no. Nti ɛdidi ne dim nti ɛyɛ me ya maame. Nti me ne aba abaayewa no te hɔ no ara na daabi ɛkaa me sɛ daabi sɛdeɛ ɔbaa no yɛ no deɛ 1 2 na ɔsan kɔɔ ɔmaame hɔ akasakasa bi koraa sii ma ɔfrɛɛ ɔmaame sɛ me mabo no tiatia n'ayase nti abusuafoɔ nyinaa nim sɛ me mesɔre a me mebo akwadaa no ɛma ɔmaame nso so ɛba no wamfrɛ me ambusa me mpo ɔne ne mma mmarima ɛne ne mma mmaa baa me fie ɛbɛbo me wɔn baa ne madwane nti wɔn tutu me dan mu TV ne decoder ama yɛ firi stop wɔn sɛ wɔn mpene wɔn mfa nneɛma ne nkɔ. Ɛna me kɔ yɛɛ asɛm no eh, case no wɔ Zongo eh, Idɔsu. Ɛna yɛ invite maame no ne me maame na yɛ ka asɛm na ɛno koraa no ɔbaa no kɔtena maame wɔ 3 weeks, ɔbaa walefoɔ no ansa na ɔsa bɛtena aware ase. Ɛfiri hɔ no ne nya issue bi a wantu no ɔpie. Ɛdidi mu ma mede abufuo sesaa ne nneɛma de toaa no wɔ maame hɔ sɛ wosɔre na ada wo maame nkyɛn deɛ a ɛne ɛgye wo nneɛma. Nneɛma a mede kɔe ɔmaame no ne papa mu awofoɔ agyina so sɛ mabɛgya ɔbaa no. Nti saa deɛ ɛneɛ me ɔmo ma ɔbaa no mma awareɛ no ase biem. Mepakyɛw daabi. Wo dɔ no ɛyɛ deɛn bia? Mepakyɛw seesei koraa de me pa de seesei deɛ me Wo dɔ no ɛyɛ deɛn? Wo deɛ kyerɛ me. Mɔ me me deɛ me de akoma like bakoma mu akoma kan na me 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 de yɛ. Ti sɛ ndɛ Rejoice ba na ɔse wagyae mu a. Mɔ me Nyame so. Ɔwɔ so sɛ me me hu sɛ asɛ wa wakoma no ehinhim. Ɛkwan na ɛkwan a ɔbaa no de ma. Aha me se Rejoice wɔ so sɛ ɔba na ɔma odi bem na ɔse fa kyɛ no a. Mede bɛkyɛ no but mentumi ne no ntena bio. Rejoice wɔ so kyia no ɛ. Ɔwɔ line no so kyia no. Mommy. Hello. Hello Rejoice. Papa. Afternoon ɛte sɛn? Nyankopɔn n'adom o na nsɛ. Nyame adom ɛyɛ wo kunu na ɛkasa yi kyerɛ maten. Okay daddy. Um, ɛyɛ me ne mmienu ntam asɛm na mede baa um, ɔyere pa. Awareɛ no a woso ntumi nware biom no a me papa afrɛ wo sɛ fa me nsa brɛ me a ɛno nso wompɛ sɛ wɔde bɛbrɛ me no a wosan ne bɛrima foforɔ akɔkɔtena no ɛno nti na ma mede waba ha no mese mepɛ sɛ wobɛyi wo ho ano kwan deɛ nti a wompɛ sɛ wode me nsa bɛbrɛ me na afei deɛ ɛwɔ akyire biara no yɛaka. Na sɛ um, papa. Me ne wo aka saa asɛm wei. Deɛ ɛdi kan, ɛnyɛ me na mekaa sɛ megyaa wo. Wo ara na wose wo ne me agyae. Ɛna wode me nneɛma nyinaa ayɛ dɛn aba ha sei. Ɛna mennim deɛ nti a wose wo ne me agyae a ɛno nti woyɛ saa nneɛma no because me no mete hɔ no memmɛka nkyerɛ wo sɛ me ne wo agyae. Wo ara na wobue w'ano sɛ wontumi ne me ntena bio. Ɛna wo ara wosesaa me nneɛma baeɛ ɛna wode abɛgu ha sei. Ɛna nneɛma no a wosesa baeɛ no, ɛnyɛ baako, ɛnyɛ mmienu, ɛnyɛ mmiɛnsa. Ɛyɛ adeɛ a na yɛtwe mpena nyinaa na woyɛ. Nti wode baeɛ wei no, me manka ho asɛm because na menim sɛ ɛyɛ adeɛ a woyɛ dada. Ɛna na me nso so, wode baeɛ no, menyɛɛ m'adwene sɛ nka me ne wo ntam retete. Na metwɛn until sɛ mmerɛ bɛba mu because na menim sɛ ɛyɛ adeɛ a woyɛ da biara nti memma gap bɛm a w'adwene bɛsesa na woagyae saa nneɛma no a woyɛ. So ate aseɛ? Ɛna w'ankasa wo san de kɔɔ radio so kɔɔ Otec kɔdidi asɛm maa bi kaa me nananom nyinaa ne me maame nyinaa. Sɛ wo nso wopɛ me a, wo ara na wode me nneɛma bae. Enti wo ara wosan baa fie bɛsesa me nneɛma no na san fa kɔ. Ɛna ɛno nso so a yɛkaa wo wontumi mma. Yɛne abusuafoɔ yɛafrɛ wo several times sɛ mommra na yɛnka asɛm, wo nso so a womma. Mede ato agya anim, sɔfo anim, ama sɔfo se saa deɛ a, bra na yɛntena ase na yɛnka asɛm no. Ɛno nso so nyɛ ade a yɛhuu mo anim. Rejoice. Mommy. Bɛrima no se ayeforɔ no ɛnni afe. Mepakyɛ ɛnyɛ wan a. Mmarima mmiɛnsa na ɛne wada. Mepakyɛ ɔboa. Boa nkɔka. Ɔwesa gu n'aso mu. Bɛrima ne bo adwo anka ɔte ha. Gyae ma awuraba no ɔmo na ɛkɔ ɔmo awareɛ na deɛ ɛhyɛ hɔ no ɔnka. Nti wo a wo kasa gu n'asom no gyae koraa. Mese ɔse mmarima mmiɛnsa ne wada. Wafrɛ mu baako ama nipa koro agye atom a ne telephone number wɔ ha. Ɔse aane ɔne wada na wo bɛtwaa ntorɔ kyerɛ no sɛ moagyae awareɛ. Mepakyɛw ɔboa ma deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ mummy na me ne bɛɛma no ne ne na na ɛte ɛɛm me kun yi a ɔte hɔ sisi a na me ne nana na ɛte na sɛ ne yɛ nwareeɛ ɛna ne yɛ te but ohu sɛ me ne bɛɛma bi gyina hɔnom koraa na ne ne bu afu na wate ne nsa ɛbɔ me. Yɛka wo ware yie o. Mese. Deɛ deɛ ɔde kaa saa asɛm no na merekyerɛ mu akyerɛ wo ma. Enti ɛbaa saa no, me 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 ne ne ntam tetee koraa ɛna mekɔfaa saa nipa no. Okay, wo deɛ gyina so na tie ni wei ma me. Wei deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ woyɛ ayeforɔ no kɔ ɔne wada. Mami, ɛne na merekyerɛ mu akyerɛ wo no. Ɛno so ho asɛm na mebusa sɛ w'ayeforɔ a ɛnni afe no woahyɛ aseɛ na mmarima ne wo da. Wo se daabi, ɔno deɛ na ɔne no ada dada, anaa mboa? Mummy mpakyɛw saa tam a yɛyɛ ayeforɔ no na ɔno no kasa yi no na saa tam koraa na boy no wɔ ni a no watu kwan ɔbaayɛ no ɛna me me kunu no frɛɛ no de pressure sii ne so even mpo me no saa tam a ɔne boy no kasa no boy no frɛɛ yɛ ɛma yɛyɛ conference call ɔkaa sɛ boy no ɔmpɛ pressure ma saa asɛm no a boy no kaayɛ me kunu na ɛka kyerɛ no sɛ ɔnka saa asɛm no ɛna Rejoice ɔde kaa gyina so na tie wei. Gyina so dinn na tie wei. Woma no bu sɛ yɛnya evidence biara because but ɛyi ɛɛ ɛnɛ anɔpɛ yi like ɛyi ahomakye yi deɛ nti a wɔmfrɛ ntɛm sɛ meyɛ sure sɛ asɛm a meka mpɛ sɛ ɔka mu nokorɛ sɛ apart from sɛ ɔware yɛ no womfa ne ho nka no bio anaa wode ne ho aka no. Ɛɛ ɛna meka sɛ like sɛ mede me ho kaa no no ɔware yi akyi ɛɛ deɛ nti a ɛmaa mede me ho ka no ɔka kyerɛ me sɛ ɔne wo ni hɔ biom ɔne wagyae ɔne watwa biribiara mu. Ɔware no. Yes ɔware no ɛn like me ɛɛ menka no sɛ ɛno n'akyiri no ɛno ɛha ɛno ɛno n'akyiri no na ɔka kyerɛ me sɛ mo agyae. Tama na Mo ni ɔware hɔ no. biom. Yɛ me nfa sɛ ɔware yɛ no ɛkyɛɛ like ɛkyɛɛ kakra. Ɛha na na afei ɔka kyerɛ me sɛ mo ni hɔ biom nti emu hɔnom na ɔde baa ne me hɔ. Ha emu hɔ na ɔde baa me hɔ ɛno no mpo koraa ɔbaa me hɔ once. Asɛm yi nkyerɛmu ama Ghanafoɔ dodoɔ no a ɛka sɛ, Mmaa, sɛ monim sɛ mo ho nsɔ yi a, mma monkɔ awareɛ. Wonim sɛ wontumi ntena barima baako ho a, mma monkɔ awareɛ. Ebinom nso ka sɛ ɔbaa no deɛ, ɛyɛ honhom paa na ɛha no, na mmom no, wɔnngye nndi sɛ ɔbaa warefoɔ paa a, moadwene wɔ fie, wo ne mmarima bɛtwi so wɔ street so saa. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛtumi ba ne saa? Fa w'adwenkyerɛ to comment section hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi akenkan de ama wo. Kae sɛ social media handles no nyinaa no ɛyɛ Attention TV nti wobɛ like, wa share, wa comment wɔ yɛ videos no nyinaa so. Na di channel no ho adanseɛ fɛ kyerɛ afoforɔ. Woyɛ saa nso na Awurade ɛrehyira wo. Ɛyɛ adeɛ a wohyia mu abɔnten a bɔ me nsa mmra na frɛ me Ɔhemaa Akyan.